Abi, what damn akumaso. Me makacho say me mema o msema. Sa. What damn akumaso. Damn Se wonna dame. Abi, mamoni tawache. Ebi abako. O mbebe nyina na danko. Wo mo de kasa. Me nana, wo jama japade. Ye buso mi okokofo, me de bechawo. Mate. Me memo say yes. Only mema tra. No be no oseme. Only problem. O dada. O jase. Into say that way. What you mean say? So No. Hey. Unu ma fadro. Sa. Apa ko. Jebe ko say. Bad. Miriam! Yeah! Enebe. Miriam, how are you? Minio. Fifiti atempa kwa din kwa sama. Okay. No? Wow, ambulance. Na he. The bet me prepared and train action. Na wo ba obi fia on fre. Me mfa me bo fia me mfa we say da bet Na wo ba on fre. Da bet ma ba ma. Ada na ba mfie na on fre me. Ah, ada na wo ba mfie na. Me ka sem chew. Se nipa bibini bia o ya de na wo chi na no pese o de ana o de bebra so. Ada ba chi mo de. Yo. Se wo po bi atwina bia nya me be ma 30 gram o. Mimi chiwa di wo. Yes. Anye gani ni. Ada sembe. No obi no adi oba ankomo. Ya also we mpabone ni. Mimi ye de paboni. Also we pensi akire. Anye wo na me hu wa me no na me ka che o se abaye no we me for me lie. Me mark se fo na me pe. Frege yi ma mo ka chem se na ho nye. Na bon. Na da na wo anko fle. Yes, what's so bon? Dabi. Na so de len. Ni me de len. Mimi. Okay ni me sa. Oh, who said ni pam? Okay ni wa me hu fifile. Anya sada. Baby me wura pie no di kwa asama. Abi munya abotre. Yes. Munya abotre mo sesai. Mimi na me din kan hu wo. E na me se ho ya me feme pam. Na me e kam kasa bo cha na ma no mo Munya abotre. Me se me sister me nim oba pe. Se bia wo ko se oba la me nim ye me nua de na no ode. Me hu wo na me ka che me nua se me hu me taste. Enti wo mla no me ya wo la ma me. Me o se me nya me nua ne ka che me se o ho nya ho bon. Abi me. Ba ko be Dabi abi me Me ka kasa. wo su bo su. Kan. Me kasa. O dabi abi me ka yesa. Ba me ka ba ko bo no kra dia bo dam. Masa okay ni me yesa. Edi. Dabi abi me kasa da. Waka. Me kasa da. Osu hu bon. Wa bom. Se basa. Wasi wo da hwan krom. Sa. Ya. Ina se no. Me trouble. Ana wo fa me. Be simechi. Me kasa da. Ana wo fa me. Dabi te abi. Ana wo ba fa me. Abi ti. You. Bonsam. Ayo. You. Edo na wa no no. Obua enya dwo. Wasa no. Wasa no dwo be fa. So kan ma fa. So do dia wodi wo fa dwo. Yes. Edi ke bo gala. Edi ke mo gala. Gala. Edi se gala. Mo na me. Ya mo gala. Edi sadia. Wait. Why not so this hano? Ya ko fa sushi ko gusuma.